Yadamo consum for from will make us say a mabunu bear 600 one munya juma was in North Menslimu was in for Sue and a nay one more yama wama kadia mema wamo and yamaswanye no found cosia and San Numa National Youth Authority in Penny 4 and AD Serjume Sebeya unemployment and I said a mabuno do drona won ye jumanya wo memono e beba fomo Adom TV kase etwaso Sidebe ne mbeburenya adwuma nya so bete e wasen ene mpotemuntinu owure bia ofi asen na oye adwuma e Flaster House efe no owure je beni wode National Youth Authority akawantama manchi mu esi amno kasei wode adwuma ntete abre embebunu be ya hansia ne akire e wasen fosu municipal na afi asen no ofa na wietu no wasaide mfidi ahodo aka ho se wa wonfanye wadwuma enyemeni bi eye mfidi a de pamade sanso ene bi eye de fitafo ede ye adwuma de carpenterfo de ye adwuma ene afoforo pi ka ho ene wadane amembebru no se wa wonfa nkonko ye wadwuma Deputy CEO a wada National Youth Authority nano awareness no usu ansa edi nkuranhye emembebru no nyina se wonsin kete se wa obeye wadwuma na no na beboa ma oman Ghana etumpon demeni obia ehye jumpsuit ubewuno no ehye jumpsuit entade no overall na yedi adwuma no ba ko ye carpenter ba ko ye mason ba ko ye electrician omudu omu fan besi wa they enter the building omu baye omu adwuma wie ya omu anya omu sika omu ko ekwan a omu de apagya Germany kro na si wo no eye the skilled force esese usua sanwo adwuma eno nti ne ka VW a eno ka no omu mo skills na eye o if you Germany ye ka Benza if you Germany ye ka Odia if you Germany enti e ba ni say nyoma papa ye onyina ni fi Germany fi so mamu mani aku ensa no adwuma ho owure je beni ni Adom kase nkomo bom no wakire de ehye ni nkura enti a e ma ode National Youth Authority ba asinfo su nimpotim bi di se adwuma yi se ni wiase ko no se a omo wo sika wo mo nsem a mo de ye nyoma kese nyina ye ankura nyuma enti ensano adwuma ye bibia ehu hia pa na eno no ma wo de ho e ma wotumi po efa afoforo eni won ye adwuma se bio se wo ye obi adwuma aye wo nko a ba se wo bi adwuma na se wo fa nkofo a wobetumi afa nipa bebre mekuna nya chefa e wodwumedie ni mu bi nso eni Adom kase kasai afeda mo de man boy ifra sinfosu ena bra Adom kase